Ade, get some out with Jimnica. I don't know. Ah? Who come fine? You the young could have me. Yeah, who come on and now only media what Johnson. The sea young could have. A damn. A damn much. Mammy, me moist. Hey, I didn't know ya. Enough for you. No matter do a young Abby Jam. My brother, what is that? I also catch me say me ho and a baby family dia. Any mammy record do ne kasa asem na wo kan. What dey mature? Me fa ko police station ko. What dey fuck on na ko catch omo. Kasa. I wo dey kwa na ko catch omo. Say woni me ba na dey etu anamo bia mani nyi ho. Yo. What you asema me kan. Woni me ba etu anamo bia mani nyi ho. As one twon one free ne ho a. Ye be hu ne ye besi. Me ba anam de ne ba ha. O ma me kan wi. Me ba. E dey na me ma kan wi. Me ba anam de. E dey na me ma kan wi. Me ba ha ba me ye ho ti no. And what you chiminsa, Ajimeba, Brawy, Papa, or so a former. Made me by a baha, or was it you may be a watching chiminsa, and on the former, some Ajimeba, and never so or Robert who know it's been chinching me or Bano, or Bano I didn't feel who knew also book me. Napale. Da, unquestra, da, Mr. Unquestra, da pale, unquestra. Now they are too free, who will cast some senior. How was some corner? Me report to my Nampale. Da, Miss Slow. I seem with you, while with my hand is a kiss. You need a full Pia or Hassi. Minim antenna and to be to my cousin with your so or say Obukume. Obukume, any date here 14th November 1953. Napale. If I choke or wrestle. But you correct him. Nana. Ko kona bla. Manya sa ko onko. Aparte ni. Akwa no mpeno a. Monka jina buta fo no onko. Osokra do. Manya ni sa akwa da fi na asi. Sirawo. Ah, ko fa kaka kadi. Oso ko ma no. Or come up, it's all your fast to become coffee. What that could answer yesterday. But I bet when you why? So come or do what your mamma should get to the farm. So, answer on your fast. What's it all? They really move this year over quite down. It's all funny. See, Mission. What's your way? Huh? And then I'm in you see the pressure that will be a one function. As we go to machine coming. You got it. You cannot find the no, see, no, who is the really come in. Hey, Obama. Is that for man? Let's say, Pachira, they are doing well. I'm Pacho. Oh, I just not doing it. Now, oh, Nami. I'm a mamma's mom, and I'm quite dear one Timony Hombra. Now, oh, my men far as him being to when him cacra. We didn't connect for somebody here. Madame for Pena. Ah, yeah. Or him and person in the Casamame. Me pacha de why be funny be I am who no can be so many. Ranty be a won free krumha. I will in the cook kissing by. And I oba krumha and a wabra boy and see ye, opening them krumha be bakubra, and a woman me a day, and who send a banner, or PBB or pebra pie a day, a maneba. And what do mammy a year for mine? My ye, now branty and a sale. My dear, my you know, Pacho Boko dear. A fiddy, oh, sorry, no pee. Oh, sorry, no pee. Who no quite be so a man in your home. What in Casamame? Eh, madame for. What I'm for? Penna. Or him, I am a sanity. Now, me and Cassa, Macqua Kumusu, Fra Branch in fear day. Eba.
ama me man warning catch a branch and says achichidi open moja do hu a ye di nsuo na fremu ma no e bia so anenye ne bone kwan so cause no say fie honom Gyamfi yare oho eti bia na Gyamfi yare ntina ma wakwa akosra ne ade na ono de pena de obi a waware de osi de fa niku na chima ne ye madam funu mi gini di minim se wontimi so nya sa ti we de misrew emfantwi ndru sa mpempe ohima fefe ye si ye chiri kuoku a ye ni ne ma enam a ye nwene ye mfa ye senye de enche ho no wahu se for my tamfo wo ho enti se Gyamfi kura na yare no wo ho a enko ho wo kwa kopede yi se nyina so ye ni tue se ye eka ne se Gyamfi nua ba so ye ni na wo krom ha isi ye ni na ko nso ye bibia bom ti se ne ade ato ne ni a ne nkyere se bia ye nko fie ho nye de enko chia no me pa chow we de mesrew se mani ndru ba bia okeka kono esan se madam for pena me gini di pa so ontumi nyesa odawe ma mesrew wadam fono no na o gini di mede ne meka na meka no hema mede asem na esuma wo de kama me wo se forman so won pese bibi boni besi na bibi besi so enam ne so na be masa ade na ayede aba wo de matemi ne be kasa mesrew wo de ye asem ka free wadam fono ne tu ne fo na ka kire ne se ne o keka kɔ no ɛho tro on keka nkɔ onim ne forman bitimi aye forman hyɛ twa correct sa ne mum forman wo kuro ma skanti na forman ɛyɛ nnuoma bɔkɔbɔkɔ tu ne fo mame ɛnyɛ sa abrantie no ɛnyɛ sa abrantie no ti na ekroku ase kusua no mɛbɔ no ka kire no mame wate eyo ti wo kwa wacha mame amame why mate bye bye Michael, ready, Gyamfi, ready, Michael, Gyamfi. Me ba cho Gyamfi o. Wada de asem. Wada. Aka me ba cho me nka me hia ono amu. Hey, mo ani be de ya, de na pa mo Gyamfi. Aka me pe Gyamfi. Wada me so onyo de. Wa wo de se me nwa no ya le so no ma do. Wa na pa mo. Aka me pe ka se ma che no. What ma ko na ko bla. Ade de asem. Me nwa no wada. Ale. Bla. Oh no. Hey, Wada. Hey, ade asem. Star, but also Wada. Say bla from. Bla from. Asem be na abeto awa wo de America Gyamfi acho. Then. Boko. Mado. Na no Gyamfi. Mado. Ka wo tu na me ka say bla. Mado. Ada wo enya boko wo ho. Ninya nada. Etu asem bi ka che na ka fa chem. No kura wo ka kura de asem no wo waka. Why na ha wa wo kasa so won kasa de ade a. Dem pacho so woni hwade a wo de anka me hia no amu so woni hwade a wo de mate. Me nka se woni ho. Me se me nua nada. So wada de ni woni ho no no nti so wada de nem pacho nem mesen aba. Da wo bibi pamo na wo ba ka asem na wo ba to me a me wonan etimi nante na ka kyerem na wo so won kam. Di wo bubugu na ebe ka bibi. Ana wo be kwa ma wo. Eyo no nkomo, eyo no nkomo. E de nkomo. Eyo no nkomo me ka kyere wo ni pacho. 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 Listen, and me oh, that's what I was a top about how was it? It's a body bar. Why, Pacho? Why, Mr. Why? Banana de Menclaman. It's a body bar. Akwawe mesi mi hu ni krom ha se woka krom ha fo ho na na mu si we wo nya papa be mu nyina na Gyamfi fo madam fo be dama wo bo kyere me na ni so ye hatu no we mi hu na mi hu se enkoyi ana Gyamfi
ntimi nkasa so akwai oba ase bibi pam ase bibi hana wonya okay okay Mora Ma. eti sen I go pass my soul. me frɛ o ha enye bon me ho yɛ pan Mora me srɛ o free krom ha ise yo unnim krom ha nsɛm nkyɛn no wo yɛ hokɔ na waba na yɛ tufu atie adenti na sɛ kyɛ wo ya agye wo mu me na asa krom ha ya ensɛm a ɛkɔ so ne deɛ metete ɛfa wo ne madamfo no nyamie nim no krepɛ na entwa yie sɛ wawu ama woni nka wa minim wuti wei ɛtɔ da na ɔkɔkɔtwa bi na de nam hɔ so obi di ade ko bo tim sɛ kim na wo ka wasɛm sɛ oba no makachi wo sɛ wo yɛ oba awarefo di ulemu no so ndi ni lemu mimi be pie mu so bibisa pena wanyanya sasimi anka nkyere me kyesa de metete ne de mi hu no kyesa bibi ikoso wo mu ntem hwɛ yie sɛ wo hwɛ na sɛ kurom ha sɛ abrabɔ na waba na wo bɔ no enko yie ma wa kuntu hwene na chi ana ɛkɔ wonkyiri sɛ obesa kɔ kurom abrabɔ baby sɛ ya na baby yeye mesraw minim de nta me wodɔ ma wate sɛ me pɛ wasɛm ma fa wo sɛ me nua bɛɛma asɛm a me ken sɛ bi ke wo sɛ me nua bɛɛma na me ne tena sɛ di nkɔmmɔ wei sɛ wo yɛ me nua bɛɛma sɛ de me ne me nua bɛɛma bɛdi nkɔmmɔ saa na me ne wo bɛdi nkɔmmɔ na ne pani yie hu ntira mesraw twe ho wobai ni kuna kuma sɔre ana wɔtete de ɛkɔ so na sɛ kyena nkɔ wo hyia baabi kiki pe waku kwawo oba no yɛ me baawo na mo no su kwanti na ma me ba kuma si na sɛ ne ma binti na o chinchin me sa a wɔgye fine me kwa su kwan so me jama no na ge na kasa na wo hɔ a no aba ɔse ai me nu nyae me so to kasia me ma ge enti no oba no de nsa bɛ fa mo sa me ntimi control me ho wo sɛ na me sa na yɛ bibi so etisi no enkofoso obeku na we bisa me amso obeku me dwene wo ho wate asama wuki eto de de sɛ nkwampa wo yɛ bɛ ma ɔka so bɛhyɛ wo so betima hyɛ wo so sɛ yɛ ade sɛ mo wagya yɛ aware ɛna wo ba ma mo ne na asatena enka ekyira sɛ bi ɔnwa ne sa wo hɛda nyi no wade gidi sa no hyɛ da nyi ne ho ade wo ne nate wo ne nada sɔre na ɔba no sɛ fa ne chi ba wo ne papa mu no mesrɛ ma bi ho ahom too much me no nate wakɔ sisi ba wo sɛ ba di abamane sa abetum so sa ahyɛ ne sɛ What am I telling you? No, no, sir, what you measure who's a palm on a future. In Casa Pam, or any pap. And I wouldn't know so at our ajay. In 10 minutes, they say, be our bow pam. The rest of the time, Cassade. Say, see, a minute, 7 minutes, and I can vibe a woman, me, say, feelings you mean one. I can be doing a crisis. It's over them, sir. Miss you so. Usu Muzo means me as if I'm a train on yard. If you better than say, me man me kura me twetwa me pamono enne ne obeye a wosu meju okru ma ise ne osawo se won so hwe na se so woni gine wona mo besa atena de a enu ne yebusua se mo hwe na mo nka dan de mo ye no de nyame anim no kra ntwa yie tesi a wo kwan fa ene wan ko twa bi wo no hwe no wan ko twa bi na mra hena me twa bi a yo de ye kan o se me dai ara yana do a me no mo ala me hia sa sa bra Bena Bena won't you say me fro Bena Edi tina what dem mo aba betina Kwa me hwehwe o me kasa da bre wo kwa anim ho waba ada ide ne hawo ada se metima na baby am se je ne ko diga no ne fa adwane besi so na eda no kase wu ku asa je wo kwa no wato me ko madam fo ne ho aba o se madam fo bi so wo hu se good abepi wona sase so me ko check ya mana ba je Edi asem bi
Pena. J. Jiko di gane. Unkunu. Fausika. Adan na person this the bia skasa adan. Me na wiase me ka yo test kan kwa na me hwehwe na asase nsu ana. Adan na opese wo discuss ma konfo sa. De wonni ma na pela diska. De wonni ma na pela gno de ne ma me. De wonni ma adan. Me de manager hu hia wo hu. Na wani manager hu hia. Pena wani nye. Manage me wan kana bia ka be hu na ka me tuntwan da wo se ma wo ma funu. Pena de pa na oba hwe no wiase ma. Esene ne me de ma wi anase me ye wi. Adidi a wadidi. Da wada. Sorry a wasori. Ska me de amaw. Pena ni je be no wiase ma sene sa ni je wi. Me dis ka ma wa to abo me. Ubu sama sem eye nkomo bia uta ni di hu nkomo dem ran emusabi sem kasi me busama na we musisi we ba wunni mu se de wo ye ne nye wo se ye nkomo bia me no wudi no dem an ka wo ntu hu mi na wo same pena me prew wo sura wo tu na ma wo ba ma mo na wo pe me kwan be so ase kum ha se obi ehun se forman ni jira ase emfata forman intina me ose me ye na ase obi ehun se forman so waje enti mi na wo di mbetwa so mo da bi me fa wo twa so se me ni je wo ho wani je me ho ai forman enti na wo e yo fe se be ka so wo yire no ni wo yire di wachi enu wa forman me abesi efi ha me se na wo gu me so nsa me ye bosom magu so nsa da me ye bosom o ka magu so nsa da magu so nsa da do betima ka che mi na no da bi magu so nsa da Begu so sada. I said that we are the chance to go. If you are cramming no talk, me no take kwa who snap with fiada. Na me dia begu. Me de ka sam natural. Asembe. Me de ka sam natural. Ade. Je wo ye ni hwe ni ye o. Wo na wasa de wo ye ni hwe ye. Enya mane nyansa. Ade na nyansa. Enya mane nyansa. No aka akobọ mi di mo ne wa bonten fa wan. Pena hwe ni ye. Mi hwe ni ye. Hwe ni ye ne nuru sa. Ne nuru sa. De twen na be hu. Ade na me hu. Ade na me hu. Ya ka na wo to papa so. No yi ya no me hwe ye wo hu. Wonni mu de bank wa shira de che pa de face. Hwe ni ye. Bia no we free ba bia ba. Ade pa no ba wo hia no wa bra bom so obenya be ma wo te wase. Ubusa ya no wo de ama wo. Ene mayo na mo nam kwan no hu ni bia nka wo de ma no mirika no wo de age. Hwe ne wo ye. Me discard ma what to abon. Ene na bibia yi bibi. You go on. What? You go on. Nani na about 10 moment na wujina. Ana mu yan inside hongo weso dia washawa. Ha? What in message me ba wi. Diso so na usia. Na obehwe na behwe no. We no wa. Untimi hande na nka waje. Israel. Say they want to watch ni chire say me ni oba na hede mu o me mani abre o eduma na me na chire o ni abre ho pa na boy ba no se makasa chire na osu wo nyaa ne wo ye no e na wo so wa adwene se wo nyaa ne wo ye no ndi na wo du ase no na ka me baaye na nka musuo nka e na me beto so wo sha ha
and then Cowbell Jimadi. Cowbell Bowen Samamami. And they would drink. When you tell him, let's say she was tired down the oh, she pa. must tired down. Tama me beto say ka wudien see. But you won't say, Let's say ka forget say me ho kuma say naka me boss sun tired down pa na ka wo ti me flow ma me pa. but you won't say, what to me, Bob Krumania Suma, and then Uncle Boone. And no na me dwene ya me gyan no because we ni say wo dom. An hwe na chase me. Na ka de wo ye ya wo tete ase. Let's say ka me she was sun tired e dan no. E ma wo ankata na ka wo ti me flow ma me. Because we see be queen, no Yami Najo, so we need her. Now, may catch row the Bia Mrs. Room, Sachi do open much I do one in sooner a day, a free man. The Dame who need me and Ubium. Sadano, Ubajimadi. Would you train? Now be now what I hear. Now what I hear. Oh, blow, who say, I believe, and I see be a pesse. One in the moon to say, or son. I'm but them, I will not have made. Oh, yeah. You find a fucking here. You come to a fight. Man, well, why did